wasam se dina tuo bi woni pa kuma mu dia na be menagina yesro sam wadina tuo nyina mayen tusu ye bone de urade kagu oso be mo opidu ato ye bonkum na bi ato ye nifa ye ye wo ma bi kaye ye niwa ne de behwe ne hu obonefo akatwia pia obonefo ka na so ho ni munyam o kasa ye beti ye bedi so ye de bebo bra ne nyamu nhira odonfo ye so ye ka asa ne ma ye nye de emfra ma ye nye de ye ne so mu Kristo ni ma ye mfa hu nyina ho sa otini ni abrate ne ade ni yehu dom na mo aye ye tumi atena ase aye se de wo be na hye wudi eni munyam ewo Yesu di mo gidi fo nka amen amen yeah let's because of mentality the preaching and my signal me kakra about 15 to 20 minutes rather more me na me enkatano me free say me katana ebeboa me because of time no e bi kwa amen oh amen ti mesre ana my signal me ma me no ni nkomo kakra about Matthew chapter 22 listen Bible ne de aha o kan kra umu no ya fabra the good time ayeka so for some one days mo de read the Bible no bi akabi Mondays eya wo mo ba ya mi islam eya pa ejudi o ba Monday na fabra why na so ba na dia ba ye ka do wa ejudi e wo bie pe men kenkan di le de kenkan fo aye de abegina ejudi o men kan wo de no na hwe na me no enkasa amen amen na me no di nkomo kitua bi a short message but enseme wo mu no enso mo ma ye mfa na me free say fa be boa ye na Christopher amen because me kasa che Christians and you're on Christians. Now the reason why it's here, Emma Menu did some common way about the church. Because you will feel them mission there. Then so you will be a co preaching now. Maintenance and prepare those now. But our man you say mission there. There's a whole friend here, the new mission can be there. And the Debbie me making sure so being and I'm go preaching. Any man will lose her. The mission there for myself. Mission there for me. The minute come out crazy about the church. Now Mesro Utia keep Fabobra. Let's say rather than on more. Now that TV. Say everybody pejawa onso ama for France one day. Ati. Amen. Amen. Okay. So the question is, what make Christians unique? What makes Christians unique? And dear the Christ of one now. Amen. Amen. Also. Amen. And they are and the make Christopher ye dance means ye young song a chance to be a weas. Now, a dear medical as slowly so to be any a sorrow of former question. Men, mini church so to be any church member be our former. Free atipo mfiti ase obi enu oni ni mo je hwe gu amani pabia Yesu se obi eni papa eni esi ebo ewuma no enyu ni party ni me kasa o sa de we ni so en kasa fa won sense wo bon kasa me eye me dia tie me adie bi a wo forma bia no wa brade nyankopon chefa wo ba nipa de ne chefa wusi daya elade nke but se oma obi
na nidie wie pɛ a Bible so no na Awurade te soro a na nidie wie pɛ obi ka sɛ bi kyerɛ me sɛ sɔfo me nua ba yare no ɔbɔ mo asɔ ya dɛ na ɔma mesra no na me sɛ ɔma me nya ho ɔsɛ nya mo Bible na sɛ obi da yare sabea a ɔsɛ wɔkɔhwɛ na me sɛ yɛ no prɛ ba ho na da yare sabea ɔkra bɛn na dɛ gya hwan na ɔkɔda afiase a yɛ amɛhwɛ no moma menka kakra sɛ wo ne wo sɔfo te a me ansa bɛka akyerɛ obi sɛ ɔmpɛ tight ma sɔfo no gye sɛ sɔfo no nya ho adaade ansa tie nie sɛ obi da adagya ne ɛbɛfira ne ntoma anyɛ deɛ ɔkɔtɔn no wɔ market wɔde brɛ no na wofira ne ntoma sɔfo tie yi Awurade mfa atade mfiri soro nsa na ɔmfa me ma kyerɛkyerɛ mba wɔda asɛ sɔfo no ti ti wɔ sɛ kɔmde me no mo ma aduane di aduane bɛɛ ne yɛde ma wodi sɛ banku ne tilapia adeɛ a ɛnka wokɔgyaa wɔ nan ba yɛwɔ aduane mu a yɛde ma wa yɛnsa mmɛsirɛ bio fa no to nkyɛn ɛna de same time sɛ woda adagya a yɛka mmɔborɔfo a wo na wodi kan nti yɛ de ɔnam abɔnten a wɔbɔ adagya ho asa na Bible no pɛ sɛ wɔka de mmom deɛ ne kra da adagya wɔ suntum a wɔda so da yɛ katakata no na Bible se ɔda adagya no wofira ne deɛ a ntoma de yɛ wɔ ntoma a wokɔtɔ ne kɛtɛ tia de bɛkata a obi mu no nyɛ no ho asɛm na wɔka ɛdi hyɛ nneɛma bi nso touch ɔsɔfoɔ bi ani bi Methodist ɛyɛ din na da so bia ɛyɛ din obiara wɔ bɛfiri fam ha no akɔtena soro na ɔkɔbu hyɛ Awurade sɛ na hefa na bilafoɔ te position ni hɔ ɛna woyɛ sɔfo kɔka soro a woduru soro a ɔyɛ mba nwɔsra anyɛ hwee ɛna wɔyɛ mpiriti ɛwɔ yɛ ntuusu Adam yɛ ntuusu deaconesses yɛn nyinaa yɛ pɛ na the difference between nipa ɔyɛ adwuma no ɛyɛ baabi Awurade ne bɛtena nnihyɛ nneɛma bi nso meka church that's why mebusa wo sɛ what makes Christians unique the adeɛ ma yɛda nso no ɛnɛ yi yɛnhunu nti ama nipa bi nso wɔ akyiri a ka ɔmo na nkɔmɔ wura ɔmo ato ɔmo ntumi ma mebisa wo ɔbaa yɛ ɛka kyerɛ wɔ sɛ boduku hyɛ ataare tenten hwɛ no wankɛ mpena a wogyaa ne nyinaa no ɛdeɛ na make you different between the people around you adesoa ne da so so obi frɛ no wɔfo so wɔsɛ sɔfo ɔyɛ bɛrima ɔyɛ obi a wɔpɛ maa paa mene ne di nkɔmmɔ na wɔka ne problem nyinaa kyerɛ me na mene ne bɔ mpae na ɔkɔ YouTube kɔfaa me teachings bi about Holy Spirit meka asɛm akyerɛ deɛ yɛyɛ Buddhism for mo yɛ me mahwɛ Chinese movies da mahwɛ Indian movies mahwɛ American movies but sɛ wɔyɛ Chinese and Indians a ɔmo movies ɔmo have sex ɔmo ma dress yɛ different India for ma apolisifoɔ na ɛwɔ mu na ɔmo nhyɛ trousers nti ɛnyɛ saa nneɛma na woyi firi mu no ɛna kyerɛ sɛ wabɛyɛ o Kristo ni dabi ameka sɛ believing is not salvation wonderful to wobɛtumi agye adi ma na wonni nkwa so the reason ɛma nipa bebree abɛtena asafo but yɛnhunu Nyame abasa na sɔfo lidi brɛs ne wɔka asɛm bi meyɛ wo hye ma ɔmako wɔ mi sɛ adɛn ɛna wɔ sɛ Kristofo yɛbusa ne ho saa and what happened to the church and the young who nneɛma ɛwɔ asafo you know the unction of God and the power of the Holy Spirit ɛtu afiri asafo I'm not saying sɛ ntu mu o but ɛgya wei sɔ na wei sɔ a yɛka boa no a ano bɛyɛ dene ɛna yɛama nipa bi kasa
tia Christianity. But yɛne wɔ Christianity mu yɛ nneɛma wɔn a ɛwɔ abɔnten kasa. Yɛne wɔn kwan sɛ stop wɔn sɛ mo de wɔn kwan sɛ mo kasa tia Kristofo. Ɔman mu ni wɔn a wɔn ano. Yino mpanyinfoɔ sɛ sɛ ɔbɔnefoɔ ti mu ano ɔwɔ ɔka abaafo ɔbɛti. Tumi a yɛyɛ bia ɛna firi yɛn nsa because yɛn tentan yɛn ho. Wonim sɛ according to the book of Acts, asuafoɔ ne ne Kristo ɛnante according to New Testament, the book of Acts, Kristo gya wɔn ho kɔɔ yɛn. Kristofoɔ no bɛyɛ basaa but ɔka kyerɛ wɔn sɛ monkae asɛm na meka kyerɛ mo sɛ monkɔkan ɛwɔ John Mark maame aboro san so na sɛ honhom ne ba dina Peter honhom ne san no so asɛm ɔkae sɛ nipa ɛne Onyankopɔn wɔn na sɛsɛ tie no na pɛ sɛ ɔhyɛ nneɛma bi nso ɛna woni church adane nipa hyehyɛeɛ ɛne yɛgya wo nkonkron hyehyɛeɛ no ato first school deɛ no to nkyɛn yɛka ne agensi ɔma ɔmo kɔ asɔre a church yɛ bi a wonni certificate a yɛntumi mfa asosɔfo mefrɛ no yɛfrɛ no Dixon church deɛ mentumi mmɔdi akɔ school bi a wɔ so ɔkɔ no wɔ church no bi a wakɔ awie baso yɛ ma ne branch the senior pastor ne to aka kyerɛ ne sɛ o papa yɛ sɔfo wɔ ha ɔsi daabi na ɔsi ne nha ho na branch no nya bi nso da ampa owie school na ɛkɔ more than 5 years ɔda asesere mo asesere branch ɛwɔ church adom so wɔ ne so fa no to nkyɛn yɛwɔ church bi wɔ ɔmo fa certificate nyɛ adwuma but rules and regulations in the church they could have to church. Yes. Maame nka asɛm asuafoɔ no ni na ɔmo hwɛ adeɛ baako pɛ Acts chapter 3 bubuani no ebusa wɔn sika ba Bible si wɔn yɛ sika no de taa ne dɛn ama wɔn de Yesu ne maa no but Acts chapter 4 enye wɔn nkonkron ne Yesu di ɛna Paul hyɛ Peter hyɛ ase so wɔde ma na ma ɔde a Peter de ma ne Bible sɛ bɛyɛ akwasafodeɛ ti obi biara wɔ Peter tirim ne ho anyɛ dɛn antere no meka asɛm akyerɛ wonderful. So where is the helpers in the church? Ask yourself. The first person, where is the helpers? The helpers in the church. One more. Ask yourself, who we shall? We still have poor people in the church. Amala. True. Yeah. Obi wa ha. Ne yadiano. Ɛnyɛ sɛ bi a awurade ntumi nsa wo but physically demons are treated than physical. Na ɔyadeɛ bi wɔ hɔ sɛ yɛtam nnipa no firi Ghana de ne kɔ aburukyiri kɔsa ne yadeɛ. So where is the helpers in the church? Nti mo Kristofo mo bɛtumi aka sɛ yɛwɔ maa mmiɛnsa bi wɔ mu kuru yɛ ɔmo ho adeɛ yɛgyegye sika ne yɛde akɔ akɔma no ne akɔ akɔyɛ ne ho adeɛ de amba ne kunu so ɔne ne kɔtena. That's the way we make the sika coupons. Yampon. So where the helpers in the church? On say, we know what Masa make us send you on horse. So obebi tia mo ba wa de ho mpaya. Sujani be mo no tia. Ono na me ready na problem. Answer yourself. Wow. One woman will have no problem. Fine. You have one pie, maybe 3 million. Would be super 100 million. When was the last time we see about some pen and ready to see a free so I don't see card on every person there now. I did the home very person there. You're like Christopher for your problem, no. Nyankopon or the amount say young soul woman when you but yeah say yeah never yeah. So and that command you me call about walking too early. Send about me one time. So where's the helpers in the church? And what makes the Christians unique? The younger Christians
yɛn ni wɔn kasa basa. Yes. Last week we got to say, so I want to you want to continue here. You go on that so you can't hear. So the church needs understanding. Wonderful. As I believe here, yes. Anything that Christianity, there be a division taking place in the church. Wow. Men so famous people that answer the men of prince. If you saw them back, now that they are trans. Excellent, me ma creative bitterness and yama for like you know no sweat creative biafa. Who come now was a year more preliminary be swap so now was the next season. Now planning the news way season. Now make it to a bit to the boost. God bless you. And then things are more better. So what make Christians unique? And then the number who won also. Who made a heavy minded like David and so. I know one. Say that they choose so as I can. Never I don't catch some my dear in the free songs. But I come back like to be a friendly David. Ya don't the other idea. Now the other part I am a devil so on the side. Already be this house David. Now who is our time and time? Yana Christopher, your major problem is your bar sorry, your present, your better Christo. By the time from us, the DNA. Check the Bible according to Matthew 22, verse number 1 coming down. Oyiriba na yifushia na Yesu kasate obegombi Yesu kasate wona begom se oso ayin ti se oyin bia osi osura yin ti se obia osi ayefro ma ne ba osi ayefro ede ma ne ba na osman ne nko ase won kofro wona na osman ne nko so won kofro wona wasi wona kofro wona wasi ase wona be wona ayefro na se wona ayefro na se wa pese woba na Bible say woman pese woba Bio Osman kwa say. Na wama no sa free ni pa from Osman won say. Mo kan tell wona wesia wona. Mo kan tell wona wesia no say. Je me sese meduane. Je me sese meduane. Ko ma na ntwie. And you won't suffer when you're not prepare message you. Wow. The message that's already prepared. Wonderful. What did he say? Me ma prepare message na me dey by na me te so best no. Aduane ye siesie dada. Who need message? That's why Bible say biru kasa wa tutupe. Yeah. Wo mo ye tutupe na kasa, o mo kana sabe o man kasa o mo pe. O preach say na be betumi afeba. O preach say na be dipa be un sampo ye preacher. O person obi an sampo bia so na kana pre. Ba o pani nukura didi nko e na ne ka nko. Who bet me I can who did it? Who do you take it easy? Check the Bible according to Ephesians. Was your one you tell you couldn't be one? Now you want to work. You can't look like a poor man can be as a folk because Satan catch ourselves and never man in Quanda. No big Kiana come back. One in the Quanda who Kiana car. Wait up. So I got ourselves for once in the baby 2000. Who did pay for the 2000 or that? Na ni die ni asem wudie pa no kura no na ka so maka na ka die ya no ma wo wusudi to asoma na me da mu ndi Okum na ntwie me kum na ntwie ene me yamwa na wi ade nyina na wi ade nyina mo ma yefo no ase mo mra yefo no ase na won de wan fa nya hwe na wo mo die wan fa nya hwe na okukoi obi ko na afu obi su ko di leader let me tell you something o ba sorry ya o e make sure say church na utim no o de be run business e di enti na kwa afu ye kokko pa de o asafu ni when say obi ti ya no oba purpose say o bibi and they na wo seeking not for heaven or seeking for Holy Spirit. These two things in our talking.
but o seek for your own benefit. Hey, na me na dom ne ka o bom ho ban no tumi nya fie kurukuru abisia. Nya me nya na dom ne ko tumi kotra lending kakra. Sanya we na the bottle of church. My man tell was say, do not conform To this world. but be ye transformed to the need of your mind. Yes. Transform and conform. Difference in some power. It is a woman Christosumu. Neya winya de na opa wi asenso winya de ye pedi ya saka. Edi die na be tren nyame so. Tie de wi ase. Difference on the ade ba ko pe ni be wi amaka tro. Okay. Edi wo Christosumu na wo so no. Wi ase fo ata de o mo se wo se. Mi ma ba ya bi ane ne net. Mi body this place Esther. Oya ma bo fra. We praise and worship o meku. Esther tren wi ase. An kem plan just get the ye mini da. Esi na si da and so no kem pa. Esther boduku e de kwa ne mpa. Wa ge ne say mi she we ni na ma wie dia mama tutugu o. Yes. Wonderful. So what time is that? I don't want the Christosom dia why a mistake. Our inna he obi ti down na kuma me wurade hwem no de to ade so eyi tum. Like Simon. What you share for the man say what to tell when you know people be ato. Just imagine. And they are going about 3 months you dress a better now sorry there. Where do you be at because of the Tuyam Quran? That's the reason why then you are here today. Ubi so put telling Yasin Yamaya na ne continue to talk to you. Where we now the area of show Christ on Sabbath to me account. But how many was a prayer? So one prayer would be obi busa nse sofo since I would be Yesu ati pa ade ane no anyam se opani ade ba ko pe ano so ko so ni ade a me nsa kan so ma hwie dem ya me seek for it. That's what David said for whom ma seek him wo me mu what did I do now ja e di obi wa ma o the church na enafuo obi be pa me pa obi running as a business. I can't say I don't know say I go put this see as of for near man so for can do engage. And then so who are no other church and they are mad. Now when you say church, it's just like a politics. Me carry some years ago. Samatene Ekufuado. Me a flag bearer NPP for youth. Omo to abape flag bearer. Abana omo to youth ni si o ye Petra Martin. We o si e Ekufuado. Ye kwa to abana tell us we na ye ni je ho ni ye we ni ye ni ye. Members na mo no omo to. So what you want to ne betin ye pe obu aye so for ntina wona se da. Na yes na kasa tin na so no de share for your miracles na kura bi so na njem ye bi ensu no mu ni Yesu ati. And it's a what can say people who are sitting na betra na say bra why mistake o. E bi sit da e you need people what they as a church member. Oba ma ni go school dem ko tia so bi ti obeso na ko di nati. Okay. And so now do me man so. And just be no we are here. Sa church na di bank work e bi ni ho. Sure. Never this is something na ma na go ko ura me na ma no ya ndek also ma division ba na bi di bia fa kira na bi di bia ura to kro ma no di bia ma school there if you do every day now we far na nya kwa there kosia wonderful na ke ye nyire ko di ura ma ti asan kan ye kan ye huni rebo yes uzu kan ye hu nse ehwehwe ba ya ma so betete na bi wu eh we na nokro no ada nokro ba wo de na wo nya ye no the end of the day what happened at the end ya dance here enye ska enye ni monyam enye wona hu shama ma wife enye no se de wa sundue na Paul se mujidi ye no
mo fa so so mo nya wo konkoro mo titi ya no since I want titi ya no brother was suffer me ni awurade amante anso me da so didi wonam na so pani didi o didi wonam ti awurade nya ne dai ɔsɛ asɔfo sɛ ɔmo sɛ yɛ saa na ahombɔne na atum na asɛm menka asɛm nkyerɛ ɔnkonkono no ɔba a ɔmfiti prɛko pɛ mɛtena woyɛ mu nyɛ hɔ no wɔhwehwɛ pɛrɛ sɛ ɔbɛfiri baabi a ɔgyina no wɔbɛwura baabi ɔnkonkono yɛmfa yɔnko o yɛmmɛsɛ no mehu dua mesi mfira ɛmaa no deɛ ɛsɛ yɛde koko ne asikyire fira sɛ ɔte aseɛ wone na nya wonyɛ the fullness of Christ ɛna adeɛ bi a ɔpɛ bi aso wamfa ma na wo Kristo so mfo nwie pɛyɛ enti na sɛ yɛba asɔre ɔbaa yɛ so tie bɛrima yɛ so tie yɛn nyinaa siki for God's spirit but adeɛ fɛ ni faith ɛni hɔ yɛka asɛ nsɔfo mede nyame di nhyerɛ wo memba bi a ne ne ti dam ha biara no di ne di sɛ woadi na adi a ministry ntumi pita da ɛna wo memba so a wo ne sɔfo tea no di ne di na mmom na trust him or her ɛyɛ nneɛma mmienu sɛ woadi na ani asɛm bi a bɛka afa mu biara no wobɛdi adi sɛ woadi na ani a daeɛ a bɛso afa mo nyɛ daeɛ pa wobɛso daeɛ na sɔfo prince ne wo da wobɛso daeɛ na sɔfo prince ne nsa ka nsaw that's why Bible say yɛn ase asetena yi sɛ Onyankopɔn firi so si pɔ baba bɛto didie wɔ asase yi so mo a maware de asɛm a meka mu ni sɛ awarefoɔ mmienu te na baako nye baako ni a asɛm bi a ɛbɛka afa deɛ ɔnyini ne mu biara no ɛto wasom ɛbi nti na wɔsɔre ba ɛne wɔsɔre ɛma ɔbaa ne bɛrima nam na wotumi fɛ no ka kyerɛ sɛ hwɛ ho yie wɔ asumasi wɔn sɛ deɛ wohu no wɔ wiase wɔbɛhu wɔ n'anim obi tumi frɛ wo hɛ berɛ a na wɔne ne nante hwɛ yɛ mini no wobɛto wo ma sɔre a hwɛ na wone sisa woyɛ ani nkɔmmɔ ɔkasa dodo a nti yɛka nkabɔ mu a woyɛ anaa wotiti mu tɛt wopɛ sɛ ɛnyina na wopɛ sɛ kɔkɔ nti ɛnwosra na yɛka ho asɛm no mu dodoɔ sa na wɔn nsa bɛtumi aka ɛnɛtideɛ ne wɔnti no mɛname a wɔte nyɛ ɛmpare Peter sɛ ɔbɛtumi afrɛ tɛmtɛtɛm si berɛ a akɔkorabɔ ne asɔre sika no wodi dibɛyɛ ɛnyɛ sɛ akoradam no wode bɛyɛ wɔ ha no woni Yesu ɔhu Judas firi ne mmɔfra ase ɔno na na kura sika ɛna wɔsɔfoɔ wontumi nyɛ saa adeɛ gye sɛ Awurade wo ho ka ɔne Judas nam nyina Bible sɛ ne wɔnim sɛ Judas yɛ korɔmfo ɛnyɛ sɛ wɔnim o ɔno ne bia na meka kyerɛ Judas sɛ deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ no yɛ ne ntam na ɔno nso yɛ awɛ sɛ tam ayɛ dɛ aso mo nka wobɛtu no asɛ mo sɛ obi sɛ me ne sɔfo ɛne nam mɛ korɔmfo na sɔfo nipa no ɛ korɔmfo no wasɛ promote no in your test a sɔfo gyae yansi a wobi ɛkɔ pɛ na ɔbɛwi a mmienu mmiɛnsa pɛ ɛkɔtwa wɔ mpanimfoɔ anim yɛde ngo abɛgu Yesu so na wafrɛ Yesu owura abra nneɛma bi wɔ a woyɛ ɛyɛ ananyi ɔsɛ nkaa meɛ kɔtɔn ne yɛde kɔma ahemfafo ahiafoɔ Yesu anti Judas dadaada wobɛ awiase ahiafoɔ te wo nkyɛn ɛnwo yi wonwu da ayɛ de wei yɛ ma dɔɛ no nso Judas ɔsɛ ɛka ho asɛm otu asa Bible sɛ na ɔpɛ sɛ owia nti na akene wɔ ne tirim no Yesu nim firi ne mmɔfra ase sɛ Peter wɔhwe ase maako mmiɛnsa so Yesu ɔntina Judas ɛna wɔntina Peter deɛ ɔyɛ yɛ nyina de according to John chapter 21 verse number 16 ɛmɛ dɛ papa ma me ka sɛ ne tam ne nti 21 verse number 16 and chapter 21 verse number 16 was not saying in prayer to say can free 40 bra verse number 4 me pato tie Jesus saw Petro no he Jesus saw Petro no he and what did you hear Jesus Petro say I know they odi bi no say ase
odidi wie no san ase wase na odidi wie ya no Yesu Simon Petro sɛ Simon Yohane ba ɔma akɔmɔdi ni wie ya no ɛna ɔse ne sɛ ɔdɔ me se yɛ no odidi wie yɛ no wodi akɔm ya kata na ɔdɔ so let's share the word of God. Let's share your food. Let's share your food first. When we are in my young son, I never say I'm answer. Bible says, "Blood on me did you was saying the same." Simon Yohane ba. ɔdɔ me se yɛ no Mama come the church no. Musa katre say praise the Lord. Let me be some. I saw that it's one in the pediano. Most I saw that in the pediano. And so then tomorrow you drink the muti in the pediano. Look at the churches. Mungobusa, Pentecost, Methodist, Bill of Zion Church. So when you music free Ghana, I tell you that Ghana be was it too. That's how Ghana only could have Ghana. Almost capable. Ẹ̀díẹ̀ school mẹ́bọ́à ẹ̀yẹ́ nsọ́rọ̀ dà n'asọ fún asa káàtó ọ̀sẹ̀ ká asọ́ dà náà ní nípa bíà na nípa bíà nso na kọ́m dé na ọdí iṣẹ́ iṣẹ́ asọ́ dà nti asọ́ dà ní nìyẹn wọ́n bọ̀ ẹ̀yẹ dan na wonderful mo mọ̀ nsẹ́m a wọ́n yẹ wọn na ní tuntun rẹ̀ correct message. So where is the church? Peter said, "Be here, for be beauty hall. Ya promote si e be here for priyamu. Ya ba ya Kristo for si anana kufu adu na o de ko han kwala no na ma ho kira bo o man ni mu. Nso nya odi si aso na. Aya mo mra bo si amo. Ya tu obi o da bontere. Ọba na sọfọ mepatọ yẹ tu na ọsẹ church ni misika wo ni twa se ekoto cement my God cement is a human being choose one mo tún sí ẹgbẹ̀dì fìrí sínú bọ́ ọba bá ṣe aṣọ ọ̀dà ẹnu ọmọdé sísè bíbá mẹ́ta ọbẹ̀ náà ọsẹ sọfọ yẹ hu mà ntẹ́ mà nkànyẹ o. Nam si adɛ ɔsɔfo enim asɔfo a bɔnni ebegu mu fi agye sɛ porɔ gye ɛporɔ mɛbɔnni a ne bɛtɔ hɔ mmienu a na ma sisa afɔtɔ fa bi kɔ a ɔnso fa bi kɔ mama ɔnso wudie obi tumi ba asɔre ɔbɔ n'ani na osu mɛgye adi sɛ ɛtɔ da n'asɔfo tia na amanfo te ne nkyɛn a ɔmo ma purposely for council they came there purposely for money. Papa yi aha sika nye ɔna ɛrɛ so ma owó bi a mɛlɛ na tena ntumi ne mu maame nka asɛm mi nkyerɛ o etu obere bi mi da ne korɔmfoɔ because obi ba mi nkyɛn na ne ho kyerɛ no a mi nye sika ma na mɛ try sɛ mi master bi a da wɔn mɛtam bi ama no ɔsɔfo wɔn ti di ame na kɔm de wa sɔre ba na wa ka sɛ sɛ Christ asomdue ɛnka no na Christ asomdue na tare so kɔm duni asomdue nka no. So what made the tough difference? Bible says someone in the young Satan hammer no go and take it sɛ obi ba bɛ ware na ɔdɔn yɔnko kuo ní àtúndì àpáàtò kuo peace and love ní ɔmo yɛ kò hyia ewurade nyanko pɔ ɛnkyɛnse ne deɛ yɛ paatò kuo abatɔ bɛntoa look at the church ɛdɔm bebree wɔ ekua yi ekuo bie no a yɛate ɔmo kura dɔm ti se ebi kura half no kura yɛ sɛ tim mmienu ma na bɛyɛ quarters bi a dɔm ekuro mo yɛ 20 bobi bɛ wale a ade bi ehia ɔwarefoɔ bi etumi de ma na asa church obi wale a nipa dɔm wɔ eni sika yɛ 2 million 3 million ɛno nso kura ne sɛ wɔnyi ne
will yes, he can't be more. He won't give it to you. I'm not here to condemn any church. But moment the power of tears of winning. Yes, Christ of Maria's baby, sorry. That is Christianity. As soon as will be a yes to grab my and no grab them 5,000 and over. A man and Palanca. Who makes me shut out from who we are seeing here, but who took Christ to do? What's that grow back up? Grow back up, or my back up. It's no credit for 5,000. A man and Quada and count. One country for next so to say. One more pen or money more hands for my send the Peter Moyele. The Bible so big me to for people from Kenya Christ to say what that down. Yes, say, who are they wrong or would we are? What a message. Only wise people will listen to what the Lord says. Because me who said, and no bit as a man, why a fed up. Why a fed up? Opening my farm, which is with that. Minimum come, you true. Minimum compa. Medic area. Yet, I hit you. I let you maybe pay. The moose will be watching up. The moose is the pain watching. Tell I'm a calling moose and name my doors on that. Not the one you let them say, are they? Men can't do say the Apollo can. We won't be our. And none said, Nippon and me share the problem. Honor my one brother. The end of the day, my mistake because we pay me a boom. I'm on the better. We know. If you get the whole world, Shokra. We are never the warriors in now. At the yes, basic for me. Move first can push ya. Yes. Young first can go ahead and what? Yeah. She came from Coppin City. Yes. Sadia Mokatri as a force. Young person can't pop in September. She can't to young folk for heaven. Look at this. She a problem she can't near the Kukubanga. No young Solomon now. No more Bromosia. No more Sapa Baka. Not the end of the day. Back in Amiasa. Scanning him up for you. God bless you, Papa. YouTube and will be shared. Say Facebook and will be shared. Yeah, minimize the US. Also on the church I want on my no woman. On my cousin say Jessica and the money. If you don't hear baby orphanages, medical shade now for no one now with children. Masa, sir, which yama maybe no or cannot so much on in a man. A young country and a push brown higher. Then yet you were pet and out tone. And then you were best walking and out tone. They will assemble here. Yes, will be no person for another course. Nanka the best number, Yama Sabi. Why not one million for another one thing? Na ya power mumu sampa na me washira yai we see God bless and our account we be Christian for only just 50 Ghana or just 20 Ghana or just 100 Ghana 200 Ghana what is so have no benefit kakra sister the reason money quality is say go beti Christ dey na kwenye adwuma bia na bona tenase 2 years ni ohun common 50 Ghana wana bra bunda Obi tia na pass obo onye Christ with no pasel. Obi die tokura de detire. That's sasa. Omi ampon. Na mo me collapse the church of God. Mi busa mo say Christ oba ya titi wose. Wan kase mo nkofi no obi ankope bibi. John chapter 6.
Peter, Mumma won't be baby. One can say, Mumma won't be baby. So almost a pop to one here, and your mama responsibility, sir. Mama won't be here then, and the mum won't be baby. Peter so as in Jawa Mukram won't come one time. And you are never. Yes, you shed these animals and won't talk about. Mumu wine and one pata. Now, Crabia son, with GB or Major, and then now. Yes, we dear one to me and so a day. She does. What Shama or Dime big car. He said, yes, why is an example we are. And then you have transferred the moment you did in the young friend maybe has a phone. Ah, over. You see, Diane, why are they? But I ain't enough. Who says you saw them? I ain't enough. If we are some and cough, who said the next Christ will come, a bed done it. We are so now talk a year. Who sit here a year? But my one kind of woman and come out that's enough. Then be able to social media now. And the other man will not be the Kakra. I'm not the Kaho. Say yes, to almost social media will not be out there. Yes. So what makes Christianity unique? Powerful message. So look at your life. Oba TV. Oko father our father back out through the people. NPP better now see. Make your form warm when you are going to better now. Almost say you won't find it. I am a young Bema. When you are Jumanka or Barubic man and what they are. I want to remember the baby here in me while. And yes, one power you. Yes, sir. Aba and the bunch of premua na a papa. Nitama so. Yet, so for begging us, my makers a walk brand on or brush. Yes. Nanya Africa and will be now 40 years. Was your friend of me one? Sister. So Libya, and when you 20 years I won't come, make Canada. But what's wrong with Libya said? So they are 20 years old now, dear. Almost 33 the age of 16 years, 17, 18, 19. Where we are? What did you say? Fatamio Nemo Zakaye Kaya Moto Wasam Womamu Shra Essin Waje Womamu Shra Essin Waje and young Solomon account. I are soft was Womamu Shra and then Kawon Soji Yano, then Kawas Wasayan or Ma, then can study this one. What a message. Now, one man, and I won't say yet, and I was out. And then I said, and was your food, your back, all when you come on the other preaching. Where's the way I made it for some ways and where with Jimmy Sam? So, for more fun, Samurai. Nanyamia. So what make Christians unique? At the end of all that song, convoy a beauty in the necessity will not deal me. Spirit and I'm a little number. I'm on my age. Me, Yana, one day. Abba.
bɛsi ɛso a na baako fo ayɛ no captain mintuni na ebia sika na nyame de maa no wade ne sɛ wo nko a wo de a ɛnte saa ɛne obi nhyɛ ɔpani ɛne obi nhyɛ pɛnkurɔfo bi a ɔmani da hɔ wɔ asafo yi mu hyɛ aseɛ boa wɔn mo mene nkura no bi tena ebi pɛ nyamedwuma bi a mpɛ nyamedwuma deɛ wɔmpɛ nyamedwuma no mebɔ mmɔden sɛ mɛpɛ sika na mede apuhyi no na watumi ayɛ adwuma ɛnna meduru foslai a mentaataade wɔ hɔ wobisa me bɛyɛ a meki sure sɛ ɔno nso ne deɛ wo sɛ wɔbɛtumi ayɛ nyamedwuma no deɛ nti mɛboa no kakra hwɛ nkramofoɔ mmeranteɛ no a asantefoɔ nkwalaa ne bi akɔdi akyiri a ɔmofrɛ ɔma asante nkramu no wonim ade ɔmde yɛɛ wɔn so ɔne ne kɔtena adwuma mu a adwuma ne a masa no ɔyɛ kramuni ne dea na waka akyerɛ ne sɛ bra bɛtena ha mekɔfa nneɛma aba nneɛma no woba a mede wo deɛ bɛma wo mede ma wo a fa deɛ wopɛ ɛto so wotɔn a na wate wo deɛ na ade me deɛ na ayɛ dɛn akwaraa no hwɛ deɛ masa no ayɛ no a wɔnyɛ sika kakra ɛsi wɔ si dan kakra bɔn so waka akyerɛ no a yɛsom no ɔma